asodene ene akomaprim ne Nyankopon de twi nipa aso na abrofo be se omo divert attention if Nyankopon so na wanfa ehu ensuro Awurade e adwen kase pato kan ne hade ento aso no na se matemo ye mokra nyunu se Nyankopon se natemuo tena ne abrabo wo se ye no ye kra nyunu ne mo ne me manansem nyina so se ye o kra nyuna wa ni Nyankopon maransem nyina so na se mo bu mapam no so na se yakoso bu Nyankopon apam so a ene me so de me ye bu ene Nyankopon se de ono so akomatudi abetomo obema akomatudi abede abeto ye me pato hwan na epia kwa bonta na akomantuye obi aya na yekase nipa ye ye wiase no ya na yempe ade papa yes nipa empe de ho dwo enti ye be compare niema if you say sometimes Nyankopon a yesom no se wa ehunu hawa Nyankopon no ete a obeye mistake Nyankopon a yesom no we Nyankopon a edi nkan no e wosenka yete ase se always empo abra all punish nipa mpo no aya na opanish nipa e dey set good example e dey ama afoforo nukrem if you say Nyankopon no we Nyankopon a enka obo nipa e wotirimpo a eye papa mu but ye Jani ekofa ohaw ne amane e de bayen so osenkafo 7 verse 29 ude yentie Ecclesiastes de America ko wie ne se ena adesua ne botan nyina ne se Nyankopon mra wode ma nipa senka nipa diso a ye benya asomdie no enipa se Nyankopon mra nsem no entimi ne so enipa abubu enua agu yasom yes ena eho asotwe de be ababa na eho asotwe na aba no ebi yaredom ebi ye amane na yare na aba no ye behwe mbra yare na ehema nipa se nipa bedi so wa ni so a yare ni be de be ebe yew na yenhwe hawa enipa de akomapa edi sa mbra ne so all because of say ye mpese yare ni be de be ebe ye me pacho kan hwade Ecclesiastes chapter 7 verse number 29 enti Bible was a share ye enko na mahunu se enti o kan Genesis chapter 2 verse 7 na Nyankopon de form dot anyine woni pa no Nyankopon bo woni pa e botaya enka aye papa mu enti wosenka fosi we enko hu na mahunu se we Nyankopon ye woni pa te Nyankopon ebo ye no obo ni pa te nanso one ara hwehwe tirim adwene bebre ye righteous na ni bibia ye straight forward enti obo ni pa te na so ye ne ahwede ba de etirim adwene bebre enti ye wo ohaw bebre ba enipa na mu a eye ye ne wo se de sobo no ebo ye din kan ye teachings e de afa hawa Nyankopon kan se ubu na sede so a wo de ohaw be dey ebeba ebia na obi anti yanye flashback kakra bi nyemfa de suana eden eneba no yemfa ento so me pacho Exodus chapter 23 verse 25 me pacho yentie Nyankopon kasa ene Exodus chapter 15 verse 26 se me ene ye agune se beti Nyankopon asem a enka yenya problem bia o dabi efise Nyankopon bo wiase no wo de nansempo se ensu oto a aya ahwe abufu a ya enamu emu enframa emu tender ne nyina kire se de obo mene a oma yensu mpo anom no ode abufu na ema yensu kan hwade Exodus chapter 23 verse number 25 yentie Bible wasena mo so Awurade mo Nyankopon o se mo nsum Awurade Nyankopon kwa wahira wadiane ne wunsuo so se de be ya obehira waduane ene de ba de wunsuo so me pa chaw wan na ba oduane Nyankopon enti wo se yensum Awurade ye Nyankopon enti onipa bia woti asase so no wo kan Psalm 49 a eye wasade se so long as woti asase we se so bie no me ba so nyamesom nya Christopher nkwa de awo dabi nipa bia woti asase so bia wo homa mframa na odi Nyankopon oduane no nyamesom eye wasade enu ti na temudam Onyankopon be furu soro ena mezi ane so abehye abonefo because nanka wosenka wosom ena wansom se nanka enye nhye se wosom Nyankopon de ene ka wansom anka nya hwe namum enam se eye nhye se wosom na wansom nti ena temudam ye de punishment ebrewo enti Bible ne say wasena mo so Awurade mo Nyankopon yensum Awurade ye Nyankopon no wahira wadiane ne wunsuo so se de be ya otumfo ya we ebehira yaduane ayedi ene yensuo so no be yade afiri mu no ayedey obe yade afiri mu no ayedey obe yade afiri mu hwe enipa ye very bad on se hwe ewiase we kingdom no hono anase wona edi ewiase we seso no ade a omuchi ene se obenya soro ede amatwedi ampo Nyankopon enu nti se Nyankopon po ede punishment ebeba enipa
all because of say enipa aye Nyankopon bone a me paachaw na omo buapa on say omo ye ne say as a virus no nipa na create ye me paachaw nipa betimi create living organism Debbie nipa betimi create living organism not really me paachaw virus no why living organism and now living organism nipa betimi create living organism Debbie na nka abrofo betimi create living organism and nka abrofo ko mu ye nipa nka abrofo ko yes catch them say they can spread it. But to say woman na a creative virus and for credit and for my woman wabra omunyansa no edru ho omunyansa yede bay edru ho and come betima ye living organism and ka moja me pato aba betima ye moja Debbie nanka science for to me ye moja and come ka say abra nipa hinya moja no ye sebra never donate wo blood ye de bay e fama om ade tino mo mfa ne man frafra nanka omunya blood na omumfa manipa wo muntumi tieniye pa Nyankopon ayeso no wakasa wo se won na aboni wiase se nipa di nkwase asem di nsenhu na wo the punishment eba wiase eyampa o twi nipa edi bone aso wo beti ase ate wo nsuro Nyankopon no nasam so Nyankopon se ode ade a wo kiri ya ompe no wo de beba so na wo besom saade no ena nwumre teaching ne botan ne se ye behwe mra coronavirus and COVID-19 asa ma wiase nipa nyina ye de akomapa edi so menkasa odi so ebone o but akomapa na ye de so no fa so otim se senka de sa akomapa wei edi Nyankopon no mu asam so a enkanye ne yende wo de saka honom bio Exodus chapter 23 verse number 25 ye man pagine quotation na odem aye national prayers no eye 2 Chronicle chapter 7 verse 14 wunya abotre ekan asem no Nyankopon se ye di ne mransam na sede so a onu Nyankopon no se obesa asase de baade jade enti is about time e was me no ye tinki ne ye dwene Nyankopon asam so se Nyankopon no de ba asase so no o na pede but ene wo ba hu se obi address ya or dress according to the western world se obi bobra according to the western world se obi todum or todum according to the western world enti enema bonsam ade chi nipa so ade wi nipa no na wiase na mu ene Nyankopon bu ofu wo de kan hade Exodus 23 verse number 25 Yentie Bible wasira mo so be wrade mo Nyankopon o se yensum awurade Nyankopon we hire waduane ne nsuo se de be ya obehira yaduane ne yensuo so we yade afru mu na waye den obe yade afru na waye yade e afri mu ye se wiase nyina yade abeto no mu America world papa champion be pa cham na wo kasen always omo hunu ba bi a omo de omo nya omo ho we nya agudi esem omo hu de omo nya omo ho afedie omo tam so bo a womo do muti pempem de sobo no esebo China e pato China be creative virus na China for na asawu Debbie ne nyina ne se mo person mo divert attention Nyankopon asem ye nokore wo be kan Isaiah 24 verse number 4 to 6 o se asase no e wono me enu to onu Nyankopon no enipa apo ne bransam nti no onu Nyankopon no e the punishment e na ema wiase wo pe wo mpo e part of end time e ho asem Nyankopon Canada kan hade Exodus chapter 15 verse 26 kan he wasino waka say enti Nyankopon e na Moses so e kan say se obeti awurade wo Nyankopon ne se obeti awurade wo Nyankopon ne no waye de etene wonani na waye ade e de ba de etene wonani be person ma oti ase say coronavirus and COVID-19 ya abasinsan wiemu no me ya behwe mbra ya saa ya de na sese e de ma ye ane embra Nyankopon ase embra na Nyankopon ase anka ye di suwa ka Nyankopon no ebebo ye ho ban no wo de kan ha de wasino waka say na obehunu se enipa ka se enyansafo no se ye nkwasiafo mo pa kan ha de se obeti awurade wo Nyankopon se obetie otumfo ya we ne voice no waye de etene wonani na waye ade a etene e wo Nyankopon nim obeti awurade wo Nyankopon mransem na wotie Nyankopon de ba de mransem ti halum ye o ti na me se me be compare the laws of God versus the laws of coronavirus obeti ase wati ase waje atum enkwa adwuma kora biem kosi federal notice waje atum tifie onkwa adwuma hwanti na onkwa adwuma yare ni ntia Nyankopon de kan ya nka beka se Yesu abewu o fa hodi Nyankopon ne says amra na ka beka se o fa hodi obi ti asodam mu Nyankopon fa Nyankopon nya hwe but yare Nyankopon be ko to quotation akere wo de kan ne fa hwa de to so eto aso no
na why de etene e wona nim se wo be ye de etene e wo Nyankopon nim no wati awrade bu Nyankopon mmara nsem wo betie Nyankopon mmara nsem no wadi na hyede nyina so na se wo bedi Nyankopon hyede nyina so a ene mmeremfa yade a mede megu misrim asaso no biara megu so Egypt at that time world empire no at that time no na a very strongest Onyankopon the punishment mako 10 and ko Egypt for so yes e shall say from Exodus chapter 7 chapter 8 yes chapter 9 chapter 10 chapter 11 chapter 12 last one mofra wo mu ewuye aye first month where your punishment Nyankopon de kwatwe Egypt for aso adentira wo mu ye o makoma denden aditie Nyankopon ene Nyankopon se yenzo so yayi akoma denden tie Nyankopon na okasa na yentie a o how odi ko Egypt for so no odi beba yeso na se yedi Nyankopon bransam so dia ene mmeremfa yade amede gu misrim asaso so biara ya wodi gu Egypt for so bia emma so emegu so efrisamani awrade bu Nyankopon efrise ono ene awrade ye Nyankopon wo yara safo no ye ya de ba de safo na chese Nyankopon ena ye ya safo eni se yedi Nyankopon asem so a yedi Nyankopon asem so a onfa ya adom wode ko Egypt ye de be emma yare a ode ko Egypt no yare a na eye krankro Jeremiah 46:11 yare a ode ko Egypt no na osa ensa wo de kan hwade Jeremiah chapter 46 afa ye wi be kompa Nyankopon mra bone be na Nyankopon aye wo ene Nyankopon aye me Nyankopon ahyade ya wahye no se wodi so a ese eboa wa nipa so ye mpe no na mom yare aba na ho mra ne de yaga willing si e bedi so tie ne ye pa wo kra obeto kra no me pato enipa wo society enche ma wo set to samra no all because of say yesuro say e bia na yare bia de ba de ayo kan ko Isaiah chapter 46 Jeremiah 46 verse number 11 kan na ka ofra botire ba na nka yeso so na ofra botire ba wan ye be frɛ ayi doctors and police say ba kwa be de be aba be hye hanom enya bibia say nipa na ofre police no osuro ne nkwa tieniye pa sa akoma pani bi ene wosenka sede nka wo bon nkwa ho ban no sa akoma pani bi enya nweka no ene wosenka didi Nyankopon asem so hu senka obi di ne girlfriend bia be so kro be chia na nkwa afre so de ase o na ka wa be fa no sede be ya adwuma ho be de be ebe jaye wo de kan hwade Jeremiah 46 verse 11 me see yare a eko Egypt no na yare a yesa ensa o ganko o say ababa misrim baba Egypt baba froko Gilead kwaje aduro Nyankopon the punishment ma wo se me twen aduro afroko Gilead kwaje aduro kwa arakwa na ma nuro doso kwa arakwa na wo ma nuro doso na hwe ayaresa biara ni ho ma wo ayaresa biara ni ho ayaresa bia anyedai eni ho ma eni ho ma wo ewiase nyina atwen vaccine de o twen so be vaccine na be ono yale na eku no kura mo ohun ne ho ano tie ni ye pa we kire se enipa ayi Nyankopon bone wo de kan Isaiah 24 no verse 4 to 6 na ye hunu se die nti a anomia mu ne wiase because of bone nti na ma we bisa se embra be ne Nyankopon ase ye enipa se sa mbra we ye ni so wo ba hu se hwe embra Nyankopon ase no ye break no into two Nyankopon bra wasama nipa se ye mfa nya adwuma ye break no into two yes eye se wo bedo onu Nyankopon na wo bedo wo nua so obi awo ne ba no atete no wanyini na Nyankopon se wahia oba no a woni hu kwan se wo oba ne koda wa bra ne maame ana na wo ne papa oba ne papa emfa ne nse wonsa enti se opese ono oba ne da ko hu na wofo na ga ne ho ade na ne nkonkoda me pato Nyankopon ka wo ya waya bone na wo se dabi ne Nyankopon se woto sa asade we di a na chata wonya awadi se obeso no di a wo be ma wadi embra fofo bi so abefiri wo tamfo ho na pe coronavirus obi ampe nyesa eno ti na obi a hye dem no ye tamfo kese ba ye be kotu kotechi bi a kyerɛw kan hade Isaiah chapter 24 verse number 4 ye ntie Bible was asase na boto asase we he say ewia say de ba de me se China nye say be say 6 months ago na nka ni pepre kwaje China visa anambua na nka ni pepre kwaje Italy visa wo de na faru prekosi airport na ka say China free man ba ofro obi amfro because obi asro ne nkwa anyesa wo de kan hwade was asase na boto sesi ama na wo kase asase na abotu na asase na kusa na asase nso akusa na wiase nso nyam ewiase de ba de nyam wo bi so obi ase next business ebeko say ontumi nka obi akasa o se lockdown twama na lockdown twam da bai obi nim ewiase akusa kanko wasere wiase nso kusa ewiase akusa asase so nkrofo mu animonyamfo no anyam asase so nkrofo animonyamfo de ba de me se first nanka ufra bro chireba
me pacho enka wani mo nyam kenye easy Dabi. say ufra brochire ba ukrom hene kra besa abo on he besa abo return enya bibia se ukrom hene mpa wasem o na mom ekwan ya yare de fa so tre no obi a de ba de esuro enti we de wo ye de hye de but we de we nkwa de wada oroma ka brochire ko si further notice ti asem ne ye pa o enya bibia se enkwantira kan hade verse number 5 etie bible wasasase ho kum bible say asase ho kum ewo esotefo ase every say die ntia ewiase ye sa nyina ne se wetietia memra nsam no so tie o waye dai wetietia memra nsam no so wetietia nyankopon emra nsam no eso wasachira masade no waye dai wasachira masade no wasachira masade nipa de ne pe asachira nyankopon asade nyankopon se osimi fi se nyankopon se wose maadwene che me se nyankopon se wose mesof wose kan ne hade wose no wasachira ashade no no wato da apam no na wato da de ba de apam no eni tire no me amene asase eno nti na eno me ayedai amene asase no na esetofo di so bible say nipa ete asase no so no yedi eson ye ne emfa sobo no emoye etira asase sofo ahye eno nti na asase sofo ahye na akaso adasa market wa bi enipa ewu a odwene ho a wonte ase no all because of say ya dom atu atese asemisa ne say nyankopon embra wo say boni be pa na wo nyankopon bra wo say ho tie nie pa wo Exodus chapter 20 verse 12 udietie nyankopon bra wo say no ye chemienu a ne mbra ye chemienu a ba ko ye odo a nyama onu nyankopon ba ko ye one wo jonko ntam de but enipa empesi bedi nyankopon asem so asem no nyire Deuteronomy chapter 6 verse 4 wo de kan no answer Deuteronomy 6:4 Deuteronomy chapter 6 verse number 4 yentie bible enti bra sister fashe wutiri mu se me say nyankopon bra ene coronavirus mra den fa na eden nyankopon bra wo sheye eniawu okay Exodus chapter 20 verse 1 to 17 eniawu ensia wade enmokro no di waja no nani ka homoja na kronkron ma wani mre oyonko ade ase oyonko ade homo wani mre eni oyonko ho adanse kunu mu eni ntia wunua nyankopon ka saa asem weche se de be ya wo banante e wote ni mu a eni passe saa asem we yentimi ni so ene nyankopon so ka asem bi wo de kan ko ne hade Deuteronomy chapter 6 verse number 4 yentie bible what's Israel tie Ewurade ye nyankopon ewurade kro ewurade ye nyankopon ye ewurade kro na fa wakoma nyina na fa wakoma nyina ene wokra nyina ene wokra nyina ene wahoode nyina no ene wahoode nyina ado ewurade bu nyankopon fa de ba de ado ewurade bu nyankopon no fa do ewurade wu nyankopon na ensabi amere hye wonai fa to hwe fa hye wotiri mu se ensama nyankopon ka kire ye nyina no ne na sede no enya de de no dabi enya den bible say yemfa yakoma nyina eno ewurade nyankopon fa odo adentira nyankopon a ono no boye no won ye home ehye ne nsam wo ba home akwabontene wo ba home apue akoyin sai ono nyankopon na home ewo ne nsam yes ono nyankopon na de aduane awudie sika no mpo ye wo de ampo a aduane na wudie no onyankopon na boye pa nti abroad Isaiah for ne kwa Deuteronomy 8 verse number 10 wo de tie de nyankopon kan Deuteronomy chapter 8 verse number 10 na me pacho obi a ohome wo ne nsana kan ono no also do no obi a me pacho se obetena se no me pacho ewo ono ne nsam eni se opena asem also penasem na nsuri nyina chi no enipa aye ya dwene se ye beta ye bofo na ya bo ye de yanka kopon so odi nsese e de ato se opo mahede a wei na ensi sa na nyankopon ayese enti se nipa pa asomdua e wo se nipa yo asomdua de e tietia kan hwa de Deuteronomy 8 verse 10 yentie bible wase na se wodidi me a enti bible se wodidi me a sira ewurade bu nyankopon sira ewurade wo nyankopon e wasase pa de ama wo no e wode ba de asase pa de ama wo nyankopon na de ya bedua asase no so nyankopon de ya ade bi ahya so ma bia according to Psalm 24 asase de wo mu e ye hwan de ya nyankopon de ya enti osenka ye no onu nyankopon den e be kire se ye bedu nyankopon ene se wo kasam okasam che be de be ye bedi so nyankopon bana sam nya den me be bone ma tofa ne nyina ne se do nyankopon abra wo kasa ubetie do nyankopon e wo kwan be so se ubedi na sade a ode ma no eso no hu ni se wo no kwan no kuro nyankopon no a yensom no
enye de ope na obege di Nyankopon ankasa epe enti nyamesom embra ode amaye no eye ne mamienu odo a yeduma Nyankopon ene odo a yedema ye yonko eno ani Nyankopon nyamesom botae ne nyina ni o de enipa se Nyankopon ka se eni diwaja no nania wo papa ena awo wo papa na awo edo aba wiase wo maame na awo edo aba wiase na Nyankopon se wo ba so do aba wiase no fa eni de aburo so fa ma no me pa Nyankopon kan ya wakabone bone waka wo ya wakabone dabi se Nyankopon be ka se wadamfo me nkonkodi konkonsa mfenti anu nkodi adanse krumu ame mfa ne nkwa asemu wa bra onifo me pa Nyankopon kan wo ya emra we eden dabi se Nyankopon ka se me nkonkodi ewu mpato Ghana ban kra ukodi ewu odo ho bechew dabi Nyankopon ka se me nkonkwose ya wade na mpato wo a wo hwe ene me America sa no obi ko fa ayira ebe ye ode dabi enti embra Nyankopon ahye no Nyankopon ehye embra no for ye edie but nipa se yempe aw tieni yo wo de kan hade Deuteronomy chapter 6 verse number 4. Yenti Bible. Was it Israel? Enti Israel. Ewrade ye Nyankopon ye ewrade koro. Ewrade ye Nyankopon eye ewrade koro. Enti fa wakoma nyina. Enti fa wakoma nyina. Ene wokra nyina. Ene wokra nyina. Ene wahode nyina do ewrade bu Nyankopon. Ene wahode nyina de ba de. Do ewrade bu Nyankopon. Me pa cho ekwan a o fa so a o do wahode nyina. Do ewrade wu Nyankopon no nyina no eni. Ene se okasa abeden ubeti na ensem ya mere hye wonai ensem a o hye wonai mane na wakoma so pato wakoma so na fa kyerɛkyerɛ wo mayie na fa kyerɛkyerɛ wo mayie enti Nyankopon asɛm no a Nyankopon bra ode ama nipa se nipa ni so no wo se yɛn fa kyerɛkyerɛ yɛ ma na ene yakoma so yie enti edi nka yenya odoma Nyankopon se oyɛ bɔfo na miemu nika bodin wa bra o ye di Nyankopon pɛ yes enti abre bi beba ye benya botra ba church the 10 commandments nim am ye hunu emra bia Nyankopon hye no ene botaya etach die nti a o hye sa amra no ene bu a ye busu a o hawa ye bekomu me pa Nyankopon emra wa hye kakra ya kan pa to eden na Nyankopon ka se mokro no a Ghana hampo obakro no a akronfo ye che wo mu a wo mu wo mu nku wo mu che se nipa kro ampekro no enti do Nyankopon na do wudua we ni nyamesom botaye me pa to Leviticus 19 verse 17 Leviticus chapter 19 verse number 17 enti nyamesom no eye wodo a fama Nyankopon ene wodo a wode ma onua odo a wode ma Nyankopon ne se ono Nyankopon kasa kire wo a ubetie odo no nye odo se mede ma no epe wasem na mom me do wo Nyankopon se o kasa mede ba ya adwuma kan hwa de Leviticus 19 verse number 17 yentie Bible wasentane wo noko wakoma mu enta wo nua e wakoma mu kana kana wo noko nanim kana ka wo yonko anim wanso ne ho bone na wanso ne ho bone entowre na enya ho nkrofo ma ho menasepo na enya obi ho menasepo na do noko se wo ho na ye dai do noko se wo nti do wo yonko se de ba de it is a come de na se wunya ye a enka obi mo aduane adi a ene wo yonko se come na ye de ba de mani bi ni do wo yonko te se wo ankasa wo ho be pa cho Nyankopon ka wo yi a sabia wo no wo kofa obi fa wo hira ebe ye wo ya no sa na hwiye wa ankwanko fa obi hire do wo yonko se de ba de Bama na watching plan one function it mu sa dache wan saka na dwena obi so ne baba na otete no obi so ba be fa no e wa abra nipa no so meye ne ho ade on so den beda you do me I do you perfect sa na apa eyitie yes enti se wo baba na so obi be fa no en na etwempana na o mesre no na enya wo dade a enye won so oni obi ba ete na wonye ne ho ade a Nyankopon asema wo kan Exodus chapter 22 verse 16. The Bible. Exodus chapter 22. Do yonko sa Onyankopon bra na wahye no. Eye mbra asem no ni ege disua. Ye benya peace asomdwe ebi se mede Nyankopon bra ya aduma mesika eda ho no ma obi tumi ede bai. Emfa because Nyankopon asem se memma ye mmokro no. We na nipa se ye mpa no. Tina Nyankopon se opo ne mbra nsema unya asomdwe. Adentira ebi se de wose won fa Nyankopon asem nya hwe no obebo twempana. Yes. Obebo adwaman. Obebo kro no. Yes. Obeya azan. Obe center de bone. Adentira wose oyo ba akopoma taade. No apai wosiremu na wosiremu gu honom. Tie ne yo. Na kase adwenbone de ba de. E wo tirim. Na obi so hunu anse na kono so a na ta akowie ohawmu ye extra careful wo de tie Bible Exodus chapter 22 verse number 16 na Nyankopon na ode odo ehye se ye diso a eboa ya nipa so wompe ti Nyankopon hu se enipa mpe asomdwie ti se mo nsum onu Nyankopon na mo ndie wo ka so de a ene Nyankopon kan se wo ba som wotamfo kan ha de wase so obi kodada baba a wonye na wade obi baba ni o
se obi ko daada ababa onfa ne ma wade na se wone ne da me pacho akwesa aponche na mo no na wodo pa akwachi aponche no no akwa akukuma aponche no me pacho ya chi wa fa hodi ndabi o se so obi ko daada ababa wa yemfa no ma ware na se wone ne da na se one ababa wa no ko da ma ne matirade ye wonye de ba de o matirade onye de ba de o matirade enye eda wo ne oba ne da ne Nyankopon problem ndabi nti who the purpose of Nyankopon bra no a wo beti ase se Nyankopon pe wasem no pe masem but ye pese ye kire se ye ni atese ni Nyankopon Nyankopon so kire se wo bo hu se wani atede a yahodo mbienu eye ode obo owo ene abode na na di esie na mpacho abode betu na oba ade di esie dabi enti wase so obi ko daada baba wa won fa ne ma wade na se wone ne da na se one ne da ma ne matirade no nware no made ba de tirade no enye nna na no oba ne Nyankopon e problem mo ndabi na mom die nti a ono wo problem ne se woni wo ba na da wa bra onya ne ho ade enti kwana koma de ba ade tirade na akoma tirade wi a na koso ne de be entena eye tietia Nyankopon hye mra woi na ewia se dabi na ma antwempena mede maware asi se ye de empratwen ene pa wade me pa chaw o pese o kire se wo koto ade wo store wudi nka wie ne ye che wie a bra wo de pan ne kwai no bi the pan ye say it 2 cedi ana 2 cedi osimunyi musika me pa go sa na ye to ade dabi enti sade ye nwi ade empa ye kromfo ansa ne atua ka no sa na enisa ho no wo ba etena ene wo ba hye honom ansa na wa tu anama se me kwa akoye ho ade first Tesalonica chapter 4 verse 3 wase wede awrade mu Nyankopon nipa a wo kwa awade no di Nyankopon panie ewo wa hotiem ewo ya hotiem ene se montwe mu mfiri adwuma mom monye dai montwe mu mfiri adwuma mom monye dai montwe mu mfiri adwuma mom montwe mu hu mfiri adwuma mom yes yo hwe mu mfiri adwuma monim enti oba no wo pe no enye problem se wo pa oba wo ene enye problem se wo pe be ma na mom Bible say se wo pe na ye de ba de hwe hu mfiri adwuma mom kwai se mu biara se ye mu biara ebe hunu se obenya no ara na yire obenya ono ade ba de ne yire ewa hotie ewa de ba de hotie nti ye mfa mpra twen de power de gidi ni wo ware ewa hotie ene ani dim ani de ba de ani dim ne se gidi ni o kwa awade ya eni se bo yedika udika tua kwase bu de ba de sika because gidi ni wo mu kwase ya teni ye pa once I yakase fa kwase abuosi ka bra na kire se wadi nkan fo bi ba na de be akwakotena ansa na ababa ne ho ade nti wabu abusu na kwase pa yiri ni ubu kwase ya dabi ubu kwase ya dabi na mom wudi nkan bu kwase no wie ne ye chew de ya Deuteronomy 22 verse 28 Deuteronomy chapter 22 verse yiri ni a wokotua kwase abuosi ka kire se wadi nkan hu Nyankopon ni mu ase dada but Nyankopon say damage no wakoso but still odaso pe nipa asemunti odaso pe nipa asemunti kwane koye ne ho ade na ni sanka wudi nkan wi ansa wa wi obi baba ni sanka wi anansa na mom no wanya wi ne ache wode ya anase wanya wi ade ya the best way ni say kone kotua ka na oba no mbra ma ye wode ya enipa se sa asem wei eye nsem hunu me kirew bone be ne Nyankopon aye ye nti ye de wei edi no wo de kan ko Deuteronomy chapter 22 verse 28 obi ama wonsu anu ma wonframa Job wana muntu nyina asa ne nsem okasa wuna obewu ne ba nipa mfa Nyankopon nya hwe mesem embra Nyankopon asa ne kire embra no Nyankopon asa ne de eden o de kire de eden den na ma Nyankopon bra ye den some men center de bon en man emon kwase adwom emo jama adwom na obi ankobo adwaman emo hweye na wa anyi wadajem na daatin we ye obi kunu we ye obi yere Nyankopon kan ya kabone dabi wo de kan na hwade Deuteronomy 22 verse 28 eni pass ye mpe na boss okay se me mama was embra wudi so abenya asundwe na mse mo mpede ya na kese wo pe wo hawo ti Nyankopon so se yen so wo me yasom ya tamfo me pa cho coronavirus no ba me ye wi ba bombra asa ma wi ase nyina se wi ase nyina ni so because you say yare na afa wi ase ba bia but enipa diso ananipa ni so nipa diso me tirampa medika muati Nyankopon bra na se said the purpose of the laws of God no eye love se yapedo yaho ni anante e wasomduem en Nyankopon tem kan hade wate so barima bi hunu abafra awoye obabru enti se wo akwakofa no ansa na wo kwakoye ne ho ade a at the end of the adina kasa giri ni na eni se giri ni wuni kan for bansa na koye ne ho ade base ebia to as ensotwa
anamo we nya obo pese otu kan ko so obarima bi hu abofra wo ye obabu se obema bi hu abofra wo ye obabu no awon fa na ma ware na sa oba no woni kundeda na se wote na se wa ni kan ankwa ankosere no na se one ne da hu na se wudi nkan ne oba ne koda na hu no ene obarima one ne da ye no be ma no a woni oba ne da ye no o ma ababa no ejadwete bena idebuna adunu kan ko masa oba no a one ne da ye no oba ne ja na onya ne yere na oba no enya be ma ne de ba de yere every say obre na se ne nti se obre na se nti na onko no na se woni oba ne betena mempam no na nkwa na nyina won kwa na nyina me paacho mbra we nyankopon esa me paacho ohawom dabi ohawom dabi se nyankopon se memmokro no oka Ezra chapter 20 no a o se memmo de ba de krono and obeka 22 verse number 1 T Bible Exodus chapter 22 verse number 21 what's na what de 22 verse 1 22 verse number 1 who did T Bible was obi ko wi na ntwie ti hayi nyankopon eka Ezra chapter 20 verse 1 ese mema meje mmokro no and wo wi no wo se obi ko wi na ntwie kwai was obi ko wi na ntwie se obi ko wi na ntwie anase odwan na se okum no na se okum na ntwie na odwan no anase oton no onfa na ntwie num nsi na ntwie bia ko na onfa anantwie num ensi na ntwie ba ko de ba de anamu yes nyankopon kan say se ukofa na ntwie ba ko na se ye chewa fa na ntwie say 5 FSC na nyesa yes sa asem we no me na wo ka say no wo mo muti wiase mpo de this wo de opa ya akọ ne kofuru ayi bus na ya won se wo wia untwa ticket ye chewa yetimi ka say ye bo ho be se times 10 e de amount e de ticket na amount no nyankopon embra wo hye ne say me ko fa ade ba ko na se ye cheme ne ye beje 5 e na sha na mu di a e na wo se kromie de ba de wujai tie ni ye pa enti nyankopon asema wo kan ye no e ya de e ma nipa asomdie o e na wiase ye mpa no ya peye ye de ye betu ya namo ene ye ne enti Yesu Matthew 22 verse 34 udi obi ko bisa Yesu question enti nyankopon bra o say no e ye love e ye odo so this one e ye odo a wo ma yonko nipa na wo ma nyankopon nipa si ye mpe embra e ye odo mra nyankopon se ne o de o ha so ba wiase ama o ha ni mu no embra ho do be ba ama ende nipa be di so mi wia kompe nyankopon bra di pa ato atwene eni awu na odi mokro no obokro no center de pa was one set oka first Timothy chapter 2 verse 9 was man center de ba de ese emfa eni a ewu ade ene adwenemutie enka ye ho nipa se da bi obuapa koto atare ayi entoma 3 years e de akwakoma tailor anase seamstress won pam no obuapa ama seamstress no atwitwa ntal ne nyina agu onwa na wo mu na odikakra bi aso nipa ade ntia onenam emontene so number 2 areas no be there o we the kan ha there Matthew chapter 22 verse number 34 yenti Bible was na Pharisee ne te se wetua sedikifo na no o se Pharisee ne te se wetua sedikifo na no okosia faako no mu ba ko oye mranimfo no bisa no eti omu ba ko a oye mranimfo ebisa Yesu question edison kwai ese chechefo mranim kese ne de wo he emransem Onyankopon seye no ne kase pa the purpose of it and the heaven no wase ne se na Yesu kan se do awrade Onyankopon do awrade Onyankopon se me go to Deuteronomy chapter 6 verse number 4 to 6 and I say go to Leviticus chapter 19 verse number 17 to 8 o se embranimu kase no ene de wo hefa Yesu eba man answer kwai wase ne se and Yesu kan se do awrade Onyankopon de di nkan ne kase pa ye do awrade Onyankopon wakoma nyina mu me pa to so do Onyankopon a John 14:15 so odo me de ba de di mashade so enti odo a ye de ma Nyankopon ne se one ye besom no quarantine ni mu se de obeka kire bia no ye bedi so yanya odo mfa ma Nyankopon kan ko do awrade Onyankopon do awrade Nyankopon wakoma nyina mu wakoma nyina mu na wakra nyina mu ane wokra nyina mu ne wadwene nyina mu ye ne emrade mu kese ene de edi kan we ni embrane mu kese de ye de ba de edi kan se de wusi di Nyankopon nante no se sa na nka na wufielu a ete anko atu se de ni Nyankopon nante no se sa na nka na wadwuma wuru a nante ko apam da dada yes suba yentimi nyintre adwuma wuru no wadwuma wuru aka sa o nya na yes boss
Yes, a boss. Yes, a boss. But Nyankopon kasa eni chimpna na man chimpna made them aware. Ah. Oh, Shantade pa, you 21st century. Mumfa 21st century. Ensa ya de ne. Kan hwa de me. Was na de etoso meni ti say no. And was say embreading kan eye odo. Di etoso tu no e de say no. Do Onyankopon say ho. Enti aside odo aya wo Nyankopon na chi. Sa won som bosom. Would be so any dear Eddie Amano. Abra once asnas or cassa obeti, and ye odo din kind. Number 2 near Doyong said about it. Wo and ya wouldn't as a term a free woba, were down for Wabushi and nipa was as so how I can know better Yanko Pansha Homera, Nampacho Ghana, Crackascano, or my any constitution. No constitution. Ah, what Tom Brano and Mepacho or mine no Edon Becho. Debbie, what I can't have it. It was one. Na emransem yeri so na sa emransem two way do Nyankopon na do yonko no ana emra nyina eno ni nya ena Nyankopon bra no ana difo ni nyina asane so difo nya de ba de esen enti so pese wo di Nyankopon asem so a na pese ya kronkron a eno anto benya odo ama Nyankopon odo Nyankopon a me pato nso bosom dabi biko behu se wo no a ena Nyankopon kro odo Nyankopon a me pacho o kasa wo de be den wo de be ya adwuma Udo Nyankopon wa umundin basabasa Debi Udo Nyankopon wa me pachaw o kasa wo the 6 days na ebo ade or the 7th day ahomen ti nipa onu Nyankopon krofo nyina so for that day no so ahomen pato obedi so na so ni so obedi so se Udo Nyankopon wa o hyembra bi a obetie na wo de ayaduma but enipa pretend say do urade pato kasa yen de bay yentie ani Nyankopon se me pacho law na ye kan me pacho enye odo Law na ye ka ho asem na eyodo Romans 13:8 we the Bible Romans chapter 13 verse number 8 eti nipa adwene ye say ase Nyankopon hu e de mora ne bai say no play wicked e wo ye so ye fi say ye very smart Adam na adwene say obefoge Nyankopon mora akodi emra bi a ono ate achi no ewi achi no e do ha bre no ene ye ne kan ha de Romans 13:8 ye mo Bible nkasa was money obi ara ka Bible say Roman for na no kata chom at that time because of anamuntu na omutu orade mu no and was say wo mo ni obi aka akaka baako jese odo a mo de be do mo homo mo de be do mo homo na do no nyonko na wiemra nso di se obi do no yonko why de ba de wiemra nso di why de ba de wiemra nso di so putimi ka kire member se o sakra wa ba Yesu nkyanya Nyankopon na so ngede be enye adwuma sambra no ho ane kan na wa sakra wa agwene aba Yesu mu no Nyankopon mra enye adwuma Bible say dia wado ne yonko no why dey wiemra nso di na kese ye wo mra Nyankopon mu na wasi edisuo but ye mo atima disuo no eye wodo adentira kan ko na de waka say na Nyankopon asem a ewo nkora nsem dunu mo ka say ense ya wade mense ya wade eniawu meniawu emokro no memmokro no emo ni mra de emma wani emra de no na se emra nsem biara aka ho na se emra nsem foforo bi ka ho a waka bom ahye nsem ya mu se ya Nyankopon bra nsem dunu nyina abom asade baako mu se do nyonko se wo do nyonko se de ba de wo ho odo nya nyonko bone odo nya ne yonko bone enti odo ne mra nso die odo de ba de mra nso die enti odo no enye oyonko bone enti ye ka odo ene mra so de ba de edi Nyankopon embra we se wo no nuate enwia na de kanokro kire no entwa nkontompo bobra kronkron shentade pa hwe kasa yie eni konkonsa mu enipa 4 ena moto na mudi nkomo ba ko sori a na tre na aka no na mu twiri no na mu Canada pa na tre no ba ko asa akra na me kwakoda o na tu na aka no nso asa so mu ni asiasa twa na sopa no na aka nipa tu na ba ko asa akra se eja tam ko ntende eja mi kofi na wo kon se obesi ahwe wachi de wo kan won tibi ko woni obi ufo bi onu be ni ho ankomo bi but ya wo kan woni tri mu no na Nyankopon asem se hweyie na wo ani konkonsa hweyie no anka onua ho asem bone me pa acha hweyie no anso pa onua na wo se saa de we wo mpe wo bedi de wan kasa wo pa akira me pa acha e de wo ha bebro eno nti na Psalm 119 verse number 165 wo de wase asumdie pi wo ma wona wodi mra so e wo ho e ma wona e de be odi Nyankopon embra so enti wo pe peace a yenya peace efiri Nyankopon mra nsem mu yes sir yes and Isaiah 24 verse 5 to 6 say the enti no me amna asase ne say ya dey yetia Onyankopon embra nsem no eso me pa acho nyame mra eye very simple me kan simple a
na me ma Bible na ka say nyame mbra wa sha ama ye no se ho kronkron sha o ma no Onyankopon mu ntia se mo say Onyankopon ransam very simple na emanipa hunu nyansa Deuteronomy 4 verse 6 Deuteronomy chapter 4 verse number 6 wo de kan ne hwade eti Onyankopon ransam no enye di no mewie ne makotu ato de ntia mese enye di because ensam ne wo mu no aye ensam a eboa na aboa me ewiase nya problem nyina ye se ewiase ya agore se ye nyina be sori Onyankopon asam nti se wiase nyina gada se ye de atade ba abontra manipa akwasa o mmeki so se ya atade a etu Onyankopon de ba de ahyede so mo ya so mo de nyum ba wiase a wo mo decide se ye mfa nyum a ma otu Onyankopon de ba de ahyede ewiase apu Onyankopon asam ne no me so amana asase na me asembra wo de kan hwade Deuteronomy chapter 4 verse number 6 in the Bible was enti mo no so na monyo enti munni Onyankopon asam no so na monyo if say eno ne munyansa if say ye di Onyankopon asam so a eno ne ye nyansa ene mo hunu mu ende ba de but ewiasefo nso apu Onyankopon asam but omo se wo mu ye nyansafo Romans 2 verse 1 Corinthians 2 verse 18 obetima apu Onyankopon asam ay nyansa ni Jeremiah 8 verse 9 wo kan say Jeremiah chapter 8 verse number 9 obetima apu Onyankopon asam ay nyansa ni tapi nti wo wiase nyansa ne Onyankopon mu nyansa ba do kan hade Jeremiah 8 verse 9 Jeremiah 8 verse 9 Bible say Awurade Onyankopon nsem no wapo wo se Onyankopon asem e na wapo yi ne nyansa ben na wo nti ne kase ye pu Onyankopon asem a ye nyansa de ba de ayira because ebia obi so wo nyansa ba me na wo kase yi ono obi e twempena wa fa na yira chi no obi e de be e twempena honorable Albert Kenda pa ni slave queen na wona na chatin epia bontin pato enyanim guase enyanim guase mbato we enyansasem debi enyansasem die nche enyansasem no senka oba na wona kasa no se nanka eye Nigeria enka manfo be kase oni modode ba de edi ka be hye na nimonyam enti emfa woni ono agba wo ye wo pu Onyankopon asem a obi abahu se ade a wo ye na ye de ba de ye nsenhunu enti Onyankopon asem wudi so emanyansa mesen ka sa oba no ne chate e wo phone so no enka ye honorable Albert Tender Paira enka ya ka man the best partner of the year kama for be kamfo no na kese woni pa bia ne animonyam e wo ne bone mu yes na papa nyimu na slave queen nwan we sa adwama monti of course what you say waka of course ko be 20 dienti a aye enim guase ne se na enem pona we go at say it number Ephesians 5 15 go yin o kan sem bi wo ho Ephesians chapter 5 verse number 15 tu yamfo say ye onyema bi ye hintayo na endi wo se be pia bontene kan hwa de o se enti mo hwe mo nante yi enti se wo ye gidi ni ya tu fu sa hwa wo nante yi enye se wona wonnim nyansa enye se hwanya wona wonnim nyansa ya wa namonto ebu hono mu a wonnim nyansa na otu sa namon ebi dam da yemfa to ho akere wono sa nyansa we na wona enye se wona wonnim nyansa na kese bra Onyankopon asemu ya Deuteronomy 4 verse 6 kase ennem de ba de munyansa kan hwa de enti mo hwe mo nante yi enti mo hwe mo nante yi enye se wona wonnim nyansa enye se wiasefo na wo mu di wo mu adwene hu ya chi a wo mu nim nyansa no nemo se nyansafo nemo nante se Onyankopon mu nyansa ni na mo hwe mo da ye yi na hwe adaje no taama wote wono ma wo mfa nya hwe no den na wode ye hwe ni yi if say ene ye na bone if say ena we ye wo mu ye na bone ye ti munye nipa awoni adwene enti Bible say mema ye nye nipa a ye ni adwene nemo munye nipa wo hu ade ye nye enipa a ye hunu ade a Awurade Onyankopon peyi Onyankopon epeyi kwai mo nsa mama ye mo nsa if say eno na de sakasaka ba if say eno na de sakasaka ye ba nemo munya ma ewo nemo yenya ma ewo honhom mo mfa senko hu nyum na ye nyom me pa chaw Ephesians 5 no verse number 8 verse number 8 wo de tie Bible na aka ne no embere bi atwa mo no na mo yesum na ye yesum na afai die ye ba Awurade mu no mo ye han ye han ewo Awurade Kristo ewo Awurade mu kwai mo nante wo se han ma enti mo nante se de ba de Han ma. me ka asem bi atro ye nante se han ma every say han abada di papa obi yo a onante ewo han mu Awurade mu na brabo eye papa yo ne trene ene trene ene nokura nyina mu ene nokura nyina mu na mo so de eso Awurade ene na ye ne yen so de eso Awurade ene ye no enhwe na mo nye esum nyuma ayen so aba ne bi o se ye wo esum nyuma me pa ato oni slake na ise hono mo no pa ato na eye secret ana se na eye public eye secret but epia bonten no enegu nanimu ase o se mama yenye esum nyuma enso aba ne bi kwai nemom munyi eho atan yanye debei munyi ho atan anu nti na me yi ho atan se wo ye honorable a yi tena wo yere ho Onyankopon asam se wo ne wo ba ate a ya odoma no ene ne ntena
me pa chaw wo fa wo yere chi a epia ebeye animguase o ona abo no hu begu fin kan hwa de efri se mama wo hita yo no eniema ye hya kokoom se de na ono oba no chate e wo so no eye secret ade eniema wo hu ntayo no eye ni wo se ni wo se ye bebo dimpo e wo han mu enti se ade bi eye bone a enti me pa chaw untimi mu se oba bi oba ne kunu ogitum se ne kunu mpo ye amroba no ontimi nye bold na obusan se okuru adwuma ba ya baka se kunu ye amroba what bi da dabi what so oba bi se ne kunu ye amroba da dabi adentra egendiwu ade bi Nyankopon asem tie bia no ye wo se wiase bunu aniwu sem enti bible se men kan kire wo se Nyankopon asem nyansan ene ye hunu mu bone be ne Nyankopon Mmara asem aye ba ya boya so nu ase ende be ye ni so me se Mmara na nye dene Deuteronomy 30 verse 11 uditi Deuteronomy chapter 30 verse number 11 ni wie ne makọ coronavirus Mmara so jai ena yare Nyankopon asem so wiase ap nyame asem nyame so afa kwan bi so che nipa sasase no obi na boye o ma hu se nipa de ehuhu dane afri bone ho no ye bo pass divert tension no o we na ye virus no me pa cho o na ye virus na say nyam na mutu mo yarupa na mu wiemu no yes kan hwa de mu ne Deuteronomy chapter 30 verse number 11 Bible nkasa wasa na Mmara sema Mmara hye wo nei Nyankopon se emransem a o hye wo enei enye den ma wo me pa cho me na me kan dabi me na me kan dabi enye den emma wo nanso eni achirichiri eni osoro no wakase eni osoro no wakase hwan obekọ osoro hwan ena obekọ soro ama ye akofa ede abre ye ni yate ayo na yate ni ayo ni nipu agyanso ena emransem no Nyankopon de amaye no eni epu agyanso no wakase ena abeka wakase hwan obetwa po na mayen hwan ena obetwa epu no akofa amaye no akofa abre ya no akofa abre ye ni yate na ensam ne bel papa sama ye Nyankopon asem no ben wo papa ewo wanumu ena ewo wanum ana ewo wakumum ena ewo wakumum se hwe ne yo se hwe de ba de ejo nipa se ye nhwe nyame asem ne enyo enipa se be nante akwan so on se wo se Nyankopon Mmara asem na nye de ne we Old Testament ya First John 5 verse 3 Nyankopon ahye de enye de ne nipa se ye mfa nya adwuma ya po ye bofo eye de ye pe ni wi be ka coronavirus embra wa sama wiase si edi so na ye ni so all because of say ye mpese yare mbede be ebe o de kan ha de First John chapter 5 verse number 3 yintie Bible o si ye ni Onyankopon do ye ni Nyankopon ya wane do ye bedi na hyede so se me no ye bedi na hyede so na hyede ne nya den me pa cho na hyede nye de be enye den eye sanete Old Testament New Testament Nyankopon commandment enye den na mom agisa wo ka se me mpese me ye dai me di so me mpese me di so eni sam mpese obedi so de dia ene Nyankopon so e ka asem bi na Nyankopon wo kasa omu na asem so Deuteronomy chapter 28 verse number 47 ti hey Deuteronomy chapter 28 verse 47 verse 47 me pa coronavirus ye dofo ana ye tamfo tamfo kase pa ti de Nyankopon kan Deuteronomy chapter 28 verse 47 enam se ya pu Nyankopon Mmara nsem nti yade abasensan wiem ya ba yade ne Mmara wa hyene mfa nkompe Nyankopon Mmara tena wegere ho bobra oyo ba bobra Nyankopon ka se mempie nkwa abontino but o se bobra konkron yes what can you Deuteronomy chapter 28 verse number 47 yintie Bible o se esa no se wan fa ni gie esa ne se tiriye me chiro de ntie Nyankopon bu afu o se esa ne se menu mienu yan fa anigie ene akoma pa so ma Awurade bu Nyankopon si ne yewu usimedi sentade pa menhye makro no mebo adwuma watimu nyina connection kwa na ahye ne ma obo anso nyi obesa akota so dem adwuma watimu nyina connection obi ya adwuma o kasoa obi te kasoa okọ adwuma watema committee 5 the boss na ka tua 200 Ghana o wo here wo ma dana kesa wonya kronfo say wono wafa ne hwan no tadwuma nim police si wono de wono nak bosu na ka tua wofa ne nsanka opega ne nsa wo ekwan ho a dawa na ho akere no nipa ye adwene se ye ni Nyankopon asem so wokokọ atonso a gwa wankasa no udi bem no se oye ohia ni a me pa chawo enipa afanyansa kwan so abu ntancha de etiawo because of the enipa bedi the sanema we nyina no ne Nyankopon te sora
na wo se hunsunsanso ensamra asase ne so kan hwa de wo se esane se wonfa anigye esane se me no yamfa anigye ene akoma pa anso mawrade Onyankopon ene akoma pa anye den anso mawrade Onyankopon Nyankopon ka se ne ewu ensa wade emokro no sentade pa mentwa nkontompo di waja no nani o ma wada yefono o ma me yefono wadam wada o ma me yefono mu 9 months ama o ma me ya wo edu aba asase so obi abonitiri mpo se ne ma me de one ne nkasa bie da obi ahwewo atetewo ama wanyini no for respect ye moduma no wo se da Nyankopon se esan se yamfa anigye se ye bedi Nyankopon asem so no nti ewo tamudie mu nti ewo tamudie anase ankeka eburu so mu nti obesom atafo awrade Onyankopon besom aba wo so no o se obede obesom atamfo wansa wanfa anigye nyame mmra nsem ono hyem aye no se yamfa anigye ansom awrade me pa chaw botaya ye ka ho asem no enyamesom say ni pambre Nyankopon nche no enyamesom yes enyamesom yes fansa so no hwe Dsem 14 verse number 9 o de tie de o ba be kan ha Revelation chapter 14 with the verse 6 verse number 6 o de tie Bible na munobofo foforo otunam osoro mfimfini ohunubofo foforo otunam osoro mfimfini okura da asempa bi ko ka akira wona wate da asempa ka kire wona ete aso ne aman ene aman ne musuakuo ene musuakuo kasa ene nkrofo nyina me pa ko sa bofo onya bofo Gabriel nya bofo Michael ya ye kan sempa kire wono ye ne ye kasa kire wo aman ne nkrofo ne kata hodo ye ne ye tu nipa fo because o kan Galatians chapter 4 verse 14 going na Paul can say wo munyin se Awurade Yesu bofo anase Kristo no a wo kan 2 Corinthians chapter 5 verse 20 Paul say ya bofo de ma hwan ya de ma Kristo eguse Nyankopon nam yeso etufo enti ye kasa abafo na vision no wo kan ho asam nye Gabriel eye menum mienu a Nyankopon ayi yen se yen kan se mpankyere nipa ego wiase no Jena John ehun ye ase ye abofo hanom a ekura da asempa kan hade wode ne kasetia mu se nti sade ye tiatia mu de si epi kire wo no ana ohun no vision mu se sa abofo de ne kase atiam tiam se munsuro Onyankopon enipa ati wiase yenye dai yensuro Onyankopon yenye dai yensuro Onyankopon wo be kan osenkafo 12 verse number 13 na wo se asem na wieye ene de ati nyina ne se so Awurade Onyankopon mo nti ye ne be kan kire nipa ati wiase yenye dai bai yensuro Onyankopon na mo hyede ne munyam na yense Nyankopon de ba de animonyam efrise na temudo na du na temudam na du na monkoto de oyo osoro na yankoto de oyo osoro ni asase ni oyo asase ni epo no oyo epo ene asutire no ene asutire no enti yeye etufu se yensum Nyankopon mum be pa gidi pa se da bi ene Nyankopon se mo ansom me de a esane se wanfa anigye esane se wanfa anigye ene akoma panso me Awurade Onyankopon mo nanka wasanka yesum hwan a Nyankopon ene Nyankopon se me se mo nsom me awon quality ni mu na mo se mo nsom me de a ene mo besom ade a mo mu kiri mo di akoma pa mo anfa akoma pa nsom nyame ba mo di akoma pa ebesom motamfo motamfo no wo se mo di akoma pa ebesom motamfo kanko ento aso no wo besom atafo Awurade Onyankopon besom aba wo so no o se mo besom motamfo a hwan besom no Awurade no mo Deuteronomy ho na wo kan no yen jump ko verse 58 na nsa no sa ba verse 47 no verse number 58 na hunu se de pa chaw yare ahodo o wiase a efiri nipa no anase eye no ma yade no na no do edeba de e wo ho Egypt for year bone Nyankopon de wo how ko Egypt no pa chaw o ma anya no oduro because of how no efiri Nyankopon won se coronavirus enipa na create ye tsunami hwan na create ye eno ka se nipa na create ye samo se China fo na create virus na tsunami na ensu eto no a ya na mfama na na efa no mon kan kire me se no nso obi na create ye why Nyankopon de how atu wiase aso a na science for be create definition e de ama no na eyi Nyankopon hu afi nipa mu o ka jam se virus nipa na create ye nipa betu create living organism fa adwene we to ho keke nipa betu create living organism debi na science for kra emoja ko omuti mi emoja nko mka say ya short moja ntino bla betu moja common blood mbetimi aye ma be living organism me pa chaw no kure e na ye ka kirew kan ne ha de munia
Deuteronomy chapter 28 verse number 58. Ti Bible. So what shenya Mmara yi. Die Nyankopon ka yedi. Se wo nhwe nyo Nyankopon mmara nsam. Emu nsam a wahwe no homa yi mu. Emu nsam a wahwe wo nhoma ni mu. Na se wo nsuo din ewo animunyam no. Na wo se wo nsuo Nyankopon din ye wo animunyam. Na ehu ye hu yi a. Nyankopon kasa ne ewu nsa wade e mokron sentade pa. Bobra kronkron na wo behwe nipa da se ne se menyo. O ye sa nyina nso so. O ye sa nyina nso so. Se Nyankopon twe ne ho a o problem. Oya say nyina nso home na wa hunu mfiro no ma o problem kan hade o say wore hwe nyamra yi mu nsem say wan hwe anyomra yi mu nsem a watwe ne homa yi mu a watwe o homa yi mu nyina na wore so din wode munyam no na wo se wo nsuro Nyankopon din a e wode ba de munyam no edin a ye bo abofo kura koto atarfo bana koto empanyimfo adunan ekoto na wo se wo te asase wo se so ade e ma wo survive e ye mframa aduane ne nsuo na wo se wo nsuro Nyankopon edin ya wani monyam yi wo ye hui ehun ye debay ye hui edin na ehun ohun no ai ne Awurade bu Nyankopon no ene otumfo ya wo Nyankopon no ene Awurade beba wo haw ne wasefo haw aye ene Nyankopon se obema wo haw ene wasefo haw ye deba de ye nwanwa nti na wo mo haw so aba wiase ne kwai haw akese e kyere o haw akese a e kyere ene nyarewa bone ene enyarewa deba de bone a e kyere enti Nyankopon se onimade a nipa bia wo mpe se wansom no a me part fe brave 47 ti Bible Deuteronomy 28:47 isane se wanfa ani gie isane se wanfa ani tie ene akoma pa so ma Awurade bu Nyankopon ene akoma pa na kire se osome kwa wansom Nyankopon wa akoma pam obi kwa asore na otwa lotu obi kwa asore na otwa mpana obi kwa asore tu nyinsa egu obi kwa asore ntade bone ena wo hye o kan Jeremiah 48:10 wo se enome nka de wo ye Nyankopon adwumade ba de biara oya de o but oya no sade ono pe eti wosom nyame de but osom sade ono nakono pe enye sade Nyankopon pe ono tie preaching de beboa no asori a preaching beboa no na ba ko bo osu omu ye de Nyankopon pe tu kan second Timothy chapter 4 verse 3 going na wo se ene di akire mu no nipa ntie akire pa de ba de eye no na momu no wo mbeso akirefo aboa so sade nakono de ba de etie intiripa no ope asori a ebepene amwa hye miniskirt eno ope se na ope asori a beboa na kono onye uradi se obeti Nyankopon ahyade na ope asori a obeti mi akọ no oda so an ne mpona enetie ande ope ne sa ope asori obeti mi akọ na the same time obeti matie wiase dwom oka Senkafo 17 verse 5 Ecclesiastes 7 verse 5 Ujimin sum Nyankopon na ngoti nkwase adwumbo dabi oka 2 Corinthians 6 verse 14 na o si wias twaka ben ne sum ne han wo ayonkofa ben na bonsam Nyankopon wo twaka ben na busum fie ne Nyankopon so dan wo enti wuntimi nkotie wiase dwom ensa metena so dem asole dwom ya asole for dia wiase dwom ye wiase for dia 1 John 2:14-15 say mun no wiase anane ma de ba de wo wiase se wo koto wiase a Nyankopon do nye de bai enti mu di ya tun fi wiase abrabom wiase abrabo enema bia wiase ye biara Nyankopon chi wade kan ha de Ecclesiastes 7 verse 5 yenko was when yansafo nim ka yetie enti se Nyankopon onyansafo be chi watena se e de Nyankopon asem aka wanim no se obaye aso atie Nyankopon num asem efiri onyansafo anum no ka wanim mpa so obetie no ye chen se obi kwatie nkwase afodwonto obi kwa de ba de obi kwatie nkwase afodwonto obi kwatie ka se nkwase afodwonto pa wutie wi a eboa mo atwempa na nkwase adom anwuma wutie wi a eboa mo aye bone nkwase adom yes you decrease you we nyansa nyom David na wa akoto si de nipa nse wo bodama wani agya wo sei me na meye wa na wo ye ho asembisa wakoto dwuma obi nipa nse wo ye oto lege wani agye eti we nyina no wakoto dwuma nipa nse abodam batan na wani agye wo ho eti nipa kase nyansafo no sai nipa ye nkwase Onyankopon ni so na 1 Corinthians 2 verse 18 no kan no COVID-19 ye be reading loss Nyankopon se me ne wu ensa wade emokro no sentade pa mentwa nkontumpo ene obi nkontokwa bra ho ase ema maame no papa obi a woni ne motipen no fa wodwo ne ahobrasa ne ntena do obi biara nipa bia ne ntena wasomdie mu Nyankopon asem nyina ne yo ewiase se ye mpe ne wose se ye ne so a ye besom yatamfo ti yatamfo no ebi ye yare nti ese ene lockdown nti enipa asum coronavirus ne mbra nipa di so
Yes. Enye coronavirus abaje ka nkwa adwuma. Obi abeko. Enye coronavirus amepache wo enka nkwa adwuma. Tie beko. Nye coronavirus na ba. Wo de ye wi na be cheche de nti emra. Wo de kan ha de. Deuteronomy chapter 28 verse number 47. Yenti Bible. Esan se wan fa anigye. Esan se yamfa anigye. Ene akoma pa ansom awurade bo Nyankopon. Ene akoma pa ansom awurade Nyankopon. Ewo tamudie nti. Ewo tamudie nti. Obesom atafo awurade bo Nyankopon besom aba wo so no. Wo besom watamfo a Nyankopon be dey. Ebesom aba wo so. Me pa cho yare dom no ye kan verse 58 no wan ka se ono de baba ye so ono a enti se yare dom e coronavirus na covid-19 eye wo tamfo de a ene fa so otim se ne yansum Nyankopon nti ye de be ye sum ya tamfo ye ka se ye sum nyame a e kwa be ne ye sum Nyankopon a e de na ka se ye sum Nyankopon de enti a ye sum Nyankopon ne se ye de ba de na hye de so yasa yes de enti a wo sum coronavirus ne se wo ye de be wo di na hye de so enti me pa cho fa we no ye belisi nyame mmara na ode ama ye ni nipa se edene ye mfa nye adwuma ena corona mo be kan John 8:35 se de oye bone no we de bay oye bone akwa mo enti so akoye bone akwa bone na akwa na akoye no wo kwa akwaso na ba to uye obi akwa wonsom no yes mo enti yare bai tie ne yew wo de ye hwe law ba akọ Nyankopon ebie no wode wo pa ma ubetima ko baabi bia wo pe namum menko baabi a enye papa Psalm 1:1 Psalm 1 because asem na ye ka no ye be ko tu coronavirus mra ni akompa Nyankopon mra wo de tie ni ahade ye edene wo se Nyankopon de na emre no wa ni so na de ede na ba owo nti wo de akoma pa edi so eye obi ka asem ni so basenka ankeka na edidi coronavirus de so no ena nkeri Nyankopon de mbazike o problem debi ene udi to BBC covid-19 CNN covid-19 Al Jazeera covid-19 what is say wo mu BBC ni CNN ne sa TV akekraka no what is say wo mu bo nyamesompa ho da roda debi what is what ka kire wo say jampratwen jarudi jayazanda debi but yare no ho hyehyɛ de yare no ho amamra de ye bo ho dawuru wo de kan ha de Psalm 1:1 tie wo de din kan bo yare no avoid social gatherings de ba de gatherings tie ha ye o covid-19 ne mra ba ko ni wo ba ye no wo se Nyankopon se wo betima ko ba bia ye ni kan kan nyame mra no Psalm 1:1 but coronavirus say avoid social what gathering social gathering ebi ya yi menko asore manye dey menko me pa chaw ba bia enipa do masia bia manye dey menko ho me pa chaw e ba ye no wo kwa America omudi so no muni so obi edi so China omudi so na so muni so Italy omudi so na so Ghana yedi so na se ni nam so me pa ga se we ni de won kan se ko ba bia na mum no ko ba bi papa o na mum we de o se avoid social gathering say yes yemu o mesik covid-19 ti obi atu wade e dia seda yes because habe fall into number no o man pagini first speech or si nipa abro so 25 anamboa yes ana sa Ghana ni ba ye pa nipa 25 na aba de e ye onyanye obehudi no share a year business way nipa 25 na nsamo ba he ne de obese friji nkakransa egosi bra ban ne be de be e be free wono mo yentie Nyankopon bra wo hyema aye so kan se mema Nyankopon ahyemra se social gathering mema ye nkwa na mom Nyankopon hyemra se kwade obekọ ba bia na mom hweyie na de ti Nyankopon so anye de be wa anko Nyankopon bra niye coronavirus de o se etie nyame muro ekwa hino mo obi anko ba bia obi anje fie coronavirus man eye adwuma na nya adwuma eye adwuma Nyankopon si Deuteronomy 28:47 say ye ntie Nyankopon a ye tamfo no de ye betie no ne asom no wo de kan ha de si hye no nipa a wonante abonefo aginam enhya ne wo nipa onante abonefo aginam no wonyina ne bonyefo kwan so na onyina ne bonyefo kwan so wonte na fa odifo tena enti Nyankopon bra ne de o se wo betima akọ baabi a batwe na wanko abonefo kwan so se bia
asawo bia bebia ye winsa bebia enipa edina opon fo na say omo baabo entene no men ne omu nkonkon kwehia mu nkonko didi agro dabi but saade we no agidi fo brebesi ni so diri ni awani so no COVID-19 mra we ba ye say social gathering bia mo bi ankon but enipa di so and enipa ni so Yedi so. enipa di so and enipa ni so Yedi so. enti we say first one e dey ba there avoid social gathering. The social gathering bia eye ka ho asore ka ho club ka ho bibi bia eyibo school nyina ka ho ma obi anko e pato eye adwuma na enya adwuma ana ye na eye adwuma na enya adwuma oga na hanko ha o Dabi eye adwuma o the whole world. Now you are sure say the whole world it yakwa the Onyankopon ransam so. Deuteronomy 28:47 say the young fa yakoma pass ye be Onyankopon ransam so no. O see ye bedi Mmara e free ye tamfo ho. Coronavirus onye edofo. Dabi o ye tamfo. Ne ho Mmara bi ne say avoid social gathering. Me pato ye be ma o party ni konekoye o chana. Tiatia Onyankopon ne ka kire wo say enka mempie kura nka abeka say o kwase asem ma. Yesu abewu. Coronavirus ashemrama avoid social gathering. Ewiase nyina ebo ho dawuro. Yes sir. yes. Tie ni ye. Bone ba ni Onyankopon de amenu yinu. Ko bone ba ni Onyankopon de amenu mienu. O ka asem nipa ngede ba entie. Onyankopon person ke etena so wasomgie mu. Nipa mpe nyame ahyede COVID-19 de ba ya onyare no ehom bra ni. Nipa di so na se nipa ni so. Yedi so. Me pa chaw. Na o ka say die nipa di so no. Nipa edi so for de be ntra. Say ye pe nkwa anamboa. Yes. Deuteronomy 8:1. Ye Onyankopon de nso. Sanke di su anka ma ye nkwa bro so a. Ba nipa ni so. Ene ye ne. Kan ne ha de munia. Deuteronomy chapter 8 verse number 1. Ye ntie Bible. Was mransema mrehyɛ wo nan nyina. En wansema Onyankopon no kwafo Onyankopon no de ama ne ma no te de o se nyina. Muni sina monyo. Munni so na monyo. Na monya nkwa. Na monya de ba de. Monya nkwa. Me pa chaw de nti a wo hye fie na wo si wudi COVID-19 mra so no. Me pa chaw. Embra na ya se because of COVID-19 no. Me pa chaw. Enya enkwa na wo penti na wo hye fie. Enu ntia. Onyankopon mra no senkanka wo di su a enya honam fa mu nkwa na ema wo. Ema honam fa mu nkwa. Ama honam fa mu nkwa so nside de ba de. Nsaka bi. Ba nipa se yempe no. Nipa se yempe no. And they say avoid social what gathering. But Onyankopon asem say ne kan. Onyankopon asem kan say ye kan Psalm 1:1 no. Wo si enhyira ne onipa onante abonefo ne ke say wo betimi akoba bi ba men kwa abonefo ginem. Onyankopon ma kwa say wo betimi akoba bi a wo pa bia but enya abonefo ginem. Ba COVID-19 embra ya se wo ho ene say avoid social gathering bia. COVID-19 ti utifie unko school anamboa. Ba wo okay. Wo okay pa. But Onyankopon ka asem kire 19 de na wodi so no won kwanti na wodi so. Yes. Na Onyankopon de nso wo se wodi so ma de ba de. Enkwa be ma nkwa. Ba nipa mpe no. Yenko next avoid social gathering. Ka se ye ka social gathering na ma e wo hyehyɛ ma e bebere. What the can have maintain social distancing. Maintain the body. Social distancing. Social distance. Not just say and come me ni passe. Ma be 1 meter. 1 meter. Hey, emra medan tem. Be pato nipa di samra we say so and nipa ni so. E di so. Anam say sa na embra we say nti. Obi kura eche a ende yi no ye eche a ye mfa yensan ye de be. Enche a. What na hanum no da we. O da apem wo. On the tie no. Yes osrowu. Yes. O da apem. Be pato eye adwuma na asanya adwuma. Eye adwuma. Ma distance ento woni Nyankopon woni wadanfo ntem. Ma distance ento woni wadanfo ntem. Eye adwuma na asanya adwuma. Eye adwuma. Nyankopon nso so se. Ya sanki ya chibe Nyankopon wa. Ya chibe Nyankopon wa. Me pato 2 Chronicles 15 verse 1. 2 Chronicles chapter 15 verse number 1. Nyankopon zo chibe me. Wa antwe amen no.
One three amen dear. Any odofo I odofo and all months no. This time be down in time. Through Yariana and the nipa be so. What they can have there. Osene Nyankopon hom ba oded ba Assyria so. Nyankopon hom eba oded ba Assyria so. No Fredi kwehia asa. Ena ofredi kwehia ohene asa. No ka kire ne se. Ena odifo ne ka kire ohene asa se. Asa ne Yuda. Asa ene Juda. Ne Benjamin nyina muntie me. Ene Benjamin nyina muntie. Awurade ne mote. Onya satam na ohene asa na brabo tene. Ena Juda fo no so brabo tene. Ena wo se ena mo se ma brabo tene nti Nyankopon ne mote. Sade mo ne te. Sade mo nso mo ne te no. Na se mo hwehwe no a. Na se mo hwehwe no a. Obema mo hu no. Obema mo hu no. Na se mo gya no nso a. Na se mo gya no nso a. Obegya mo. Obegede. Obegya mo. Obegya mo. Ene wo kan se kire wo mo se mo hwehwe no a obema mo hu no ba mo gya no nso be de ebegya mo. Ena edum pempenso wo hene bi afense manase ekogya Nyankopon asem eto ho no mo. Ema de wo haw eba ne so me pa cho 2 Chronicles 33 verse 9. 2 Chronicles chapter 33 verse number 9. Ti Bible. Ose. Na Manase dada Yuda ni Jerusalem fo. Manase dada Yuda ni Jerusalem fo. No ma waya bone sra manamaya. O ma mu ye bone sra amanamaya. Awurade Nyankopon se won Israel fo ni mo. Nyankopon se won Israel fo ni mo. Na Awurade kasa kire Manase. Ana Nyankopon kasa kire Manase. Ene ne man no. Ene ne man. Nanso wantie. Nanso mo anyedai. Wo ma antie kwai. Ana Awurade ma Assyria hene asa hene ne ba won so. Ana Nyankopon ma Assyria hene hwan asa hene. Asa hene ne ba ne so. No wade kontonkrok kire Manase. Manase ya so den no. Ye the punishment eba be fa Manase ekonkwasom kwai. Na wade kwabre mpokire gu no. Na ye de kwabre mpokire gu no. Ana wade no ko Babel. Ana wade no ko Babel. Na ehia no no. Abra ehia Manase oko ahokyerem enam ne haw ne nti no. Ohwehwe Awurade ni Nyankopon. Me pa chawo. Sa COVID-19 ba yi no. Ghana for ya mo national praise. Yes. America anya national praise. Yeah. Amman pi ayoye. Yes, avoid social distance. Adwuma. Yes sir. Yes. At the same time no, was it there? You maintain there social distancing. Social distancing. Like I say, ema enipa ntwemen. Me pa chawo. Ema nipa ntwemen. So ye odofo said there. Enne nya wa atu. Enipa di so an enipa ni so. Edi so. Me pa chawo. Enne Nyankopon asede be no ahye yen se entwemen wunua. Die Nyankopon aka ne se die mentwemen no eye obonefo. Yes sir. Emfa ho men obabi abonefo. But apart from obabi abitu de be akọ. But embra COVID-19 ti aba ne se social distance ye avoid it. Me pa chawo ye dis one na ye ni so. Edi so. Dina yi this one enye say ye boni o but na wo sanka akoma na ewiase nyina di this one no sanka di nya okwa asem so a ka ewiase anwie sei. That is my point. Yenko next law. Wash your hands frequently. Yenge dey. Wash your hands frequently. Wash your hands frequently. Akọ be. Like you say for hand sanitizer. Oko ha kakra bi baba horonsa. Every 20 minutes bia horonsa. Every ayi bia horonsa. Me pacho Sambra way what the Galatians chapter 5 chapter 3 verse 27. Galatians 3 verse number 27. Senka wodi nkan nyame asem edi nkan ekokoro woni padwane nyina ho a tie ni enka enkonkwaye wonsan ko a abo ayi kokoro wonsan ko a de o sanke di Nyankopon asem so ewo ni padua nyina mu a enka nya ne sanke mmara we eba ewo yahye na ho no kan ha de Galatians 3 verse number 27 was every say mudodo a wabo masuko Kristo mu no ye mudodo a wabo yesuko Kristo mu no ma hye Kristo ya hye hwan Kristo ya hye hwan Kristo ya hye Kristo to aso Yudani anase elani ni ho kan 26 no verse number 26 ti Bible na mo nyina nam gidesi ye Nyankopon ma yana ya di Yesu adi bobra kronkron nam gidesi Nyankopon ma na nam gidesi ye Nyankopon ma ye nam gidesi Nyankopon ma o Kristo Yesu mu Africa 27 bi every say mudodo a wabo masuko Kristo mu ye mudodo a obo Yesu eko Kristo mu no ma hye Kristo ya de ba de ya hye Kristo e kwa be na e fa so ebo Yesu esubo na ye bo ye no me pa to enya ahote ahote Nyankopon se yente ye ho e wo honhom kronkron ne tene abrabom e wo honhom na nyi nipa ye ho ni de me pa to horo nsam nya fi na se horo firi ho fa hand sanitizer say bi na mwa bi wo ho na nya sa yes
Ephesians 5:27 as a uniform. Ephesians chapter 5 verse number 10. Sanka yedi kan hu say e was live tin ya brabo ya efi emre ye emeye enye efi nko a o kan hade. Ephesians 5 verse number 27. Hohoro nsa frequently Nyankopon kan onsa frequently no ya eye onsa ho hohoro na efi mfiri wo ho no Nyankopon di nkan asma ka kire yen say yama ye nipadua ho nte dada. Enti obi a o ma nipadua so atena enema mienu eye honam nipadua no se efi ka na enye nti wose wudware enu nti na ye de compare esubo no nti se honhom fam no honam fam no wo ye clean na honhom fam wo ye unclean na emwa kan hade wase na wode asafo na asiwo animonyam mu enti wose wode asafo na asiwo animonyam mu ankekaye de ba de ankekaye me pa to horo onsa frequently but I na de horo onsa so person kai bia be ba ho efi kai bia ba Nyankopon okra nipadua no nso aya wa ade bia eden kai de ba de eka no wukura physical hand sanitizer o spiritual one na eno so yi bone afiri ho no de hefa ya bu ye ni ya so oguso eti Nyankopon asam se said COVID-19 asembra said yen wase ye han frequently na yen sa ho nte no Nyankopon asam so di nka ka kire ye se yen mage nipadua so munye de be ente kanko wase no de asafo na siwo animonyam Nyankopon de na asafo asiwo animonyam enkekaye anase pomponiye anase yeremu biara ni ho anase wenu bia ni ho nemom aye kronkron ai edem nso ni ho Nyankopon krofo no aye kronkron edem ye de ba de ti enye yen sankwan ba eho nipadua no ana eni se edem eba ye ho me pa chaw 2 Corinthians chapter 7 verse 1 enti COVID-19 ti yes wash your hand frequently me pa chaw Nyankopon asem de enye onsankwan awo da bi both kan hwa de 2 Corinthians chapter 7 verse 1 yenko apese ye wo sa boshe yi enam se mennew ye wo Nyankopon bosha wona Mesian so ahye e wo John 14 verse 1 say obefa yakwa ne ntanti ye mobra kronkron na 2 Peter 3 verse 13 say said ne bosha te no ye twen osofro ene asafofra tem ne atimu no enam se ye wo sa boshe yi efri Kristo nchenti adofo moma ye nhoro ye ho infri honam o se ya ohoro ya ho firi dia ba de honam de ba de efi enti ye wo fi a eye physical one ehia se wo ba ohoro ho afiri ho ene honhom fi nyina ho ene honhom de ba de efi so nti wo de hand sanitizer ehoro wonsa no because of COVID-19 no senka wo di nka honhom fi mu a me pa nka we ni be ba da bi enti Nyankopon de no ye wo efi a edadi e wo physically ene wo fi a edadi e wo spiritually obi a wo twempana no wo te fi nim enti wo horo wonsa ho na re hand sanitizer horo wonsa no no asa ayusu ho fam hand sanitizer ye obra kronkron no agyan empra no twe na ho ate no agyan obra bon na ho ate no agyan obra fi ebo na ho ate enti you say wash your hand frequently yes that be always no ho na be dey ebetie sana enka wasenka ya hohuru ya hohon fam frequently na nke ho ate eno ne Nyankopon asede asudi but ya anyo but ya ejo saade wi e dia ma COVID-19 eye so obeyo but dwene hohon fam de no nso ho efi se hohon mu de no eho hia e chen honam fam de no yes honam fam de no be protective but eno to nche se ungu biemu Hebrews 9:27 say e da ho mani pass obede obewu prakope na owu na gina da ho atemuo na kire se wo de hand sanitizer abo horo wonsa na COVID-19 enkumpa se obede obewu we na wo so de she wutirim kindness law avoid touching eyes nose and mouth mani ko sua no yes so aso yo ne se de ekran fansa yen de be enka emra be na edene sense amra we but ewiase di so na se ewiase ni so yes di so because Obias rule say o ha yale be de be e be ye no enti wani ko sua npo ese men touch e na men touch de ba de nose and mouth wo ho ne emfansa nka ena emfansa nka wano because of your reality Nyankopon bra be no ahye wo se ede na ya se aboa bi ato wani ede be na ya se wani so kikawo
Edebe na ya pa se. Enfa wonsa nko ho ne. Enfa san nkatu ani. But ye ya na se yenye. Yeah. Because of physical protection. But Nyankopon Mmara ben ejesa. Mmara ben na din since Mmara we. But nipa di so. Yenko next law. Putting on a nose mask could be of a great help. What's it then? Nose mask. Nose mask. Nigga say, what the other protector? Yes. Who protect you from Sayarian? Yes, sir. So the bay Abia Obiang Wensi. And I say, Bia, Obin Wensi, and now Bow at once. A binti means split a mammy group. One no answer of Hunimuntino. And a Pamruchano, Father de Bade, a kata. Ephesians 6:13. Physical mask no ho. Sanke din kan share spiritual mask ya obekanya. Enka sa Mmara we nyina emma. Me lenke se Nyankopon hye Mmara se yiri nasem so ye ni a ye besom ya tamfo ne Mmara de be ye den but nipa be di so Deuteronomy 28:47 ena me kan kire wo no. Kan hade Ephesians 6:13. For mask show ho na nya obambo anamboa. Yes. Nyankopon asema din kan kire ye de enya abambo ne Mmara dada. Eno de enya hu physical bambo nko a but spiritual eka hu kan hade. Yenti. Mo se Nyankopon akode ni nyina. O se mo se Nyankopon akode ni nyina. Na motuma gina edabonenim. Na motuma ede ba de. Egina edabonenim. Enti de ono awe mask no. Sa edabone nti no wahye mask na answer. Yes. But we de o se yesanso wo Nyankopon akode bia eno nso betima ma ye gina edade ba de. Bonim kwai. Na mo ye ni nyina wi a mo nyina ho. Na mo ye ni nyina wie sha ho fam mask, sha ho fam protective enema no a motumi agina ho. Enti mo nyina ho. Enti opo ho fam o mask a wo se nka wo se ni. Mo fa no kure mo masene. Wo se fa no kure de ba de. Bo wasene. Fa no kure. Kan no kure kire wo nua mentwa nkontompo. Fa no kure bo wasene kwai. Na mo hyetre ne nkataburo. Na hyetre ne nkataburo. Na mo fa asumdie asempa na ho da so na fa asumdie asempa tre ne asema Nyankopon di kaka kire ye na nipa se mfa nya hwe no. Senka ye di so a asumdie asempa na ye de ho to so no. Ye mfa ye de ba de enhye nan. Ne nyina akiri no. Ne nyina akiri no. Mo nkura gidie chem a mo de betumi adum obone ne be. Ye nkura gidie chem because Hebrews chapter 11 verse 6 to 7 say gidie ni mu a obi ntimi nso Nyankopon ani. Nti ye nkura gidie chem a ye betumi de adum obone fo ne be ma edere. Kwai. Na momfa nkwaje dade eche. Na momfa nkwaje dade eche. Ene hunhum kranta ni Onyankopon. Ene hunhum fam enkranta en Nyankopon no masem. Na momfa mpaebo ne sire nyina momfa no. Sire nyina dade ba de. Na kese ye di nkan hye sa akodi we nyina wi a ne de mpaaba de ba de ata ekire. Nyesa. Yes. On say ade ba yi ya hye mask but ye de mpaabo sa de ba de ata ekire for protection. Kwan ya ye fa so bo physical mask ho dawuro no ye saa ne de fa so bo kwan ye fa so a ye bese ho fuma akode ye ho dawuro da bi BBC ni ho adaje CNN ni ho adaje TV stations ni radio station ka si ni ho adaje Nyankopon Mmara ben na aka kire ye nse wona mabonten na wo pia kwa aba fa ade se ma ho ne Nyankopon Mmara wo sa but COVID-19 ehon Mmara ebi a ewo ho a se de be ya enya obi ne se fa ade se wo ho ne upia kwa abontena me pa chawo wo ho mete ana ho mente wo ho mete but enipa de ba de ediso Deuteronomy chapter 28:47 say ye ni Nyankopon Mmara nsem so ewo tamudie mu a o se ye besum de ba de wo de sa kan sa quotation anka Deuteronomy chapter 28:47 yenkwai wasa se wanhwe anye Mmara ni mu nsem na ye ni Nyankopon asem so anye Mmara yi mu nsem amfa enidie ama Awurade Nyankopon din ama Awurade Nyankopon din ewo tamudie mu nti obesom watamfo Awurade Nyankopon obesom aba wo so nim Awurade Nyankopon be dey obesom aba wo so wo de kan to aso ekom ebi ye ekom ene sikom ene adagya ene no ma nyina mu hiam de ba de hiam no de dade ko no beto
wonkom mo enti enema ho no me a okase ye besom ya tamfo no verse 58 ebinie sa ranhwe nyamra yi mu nsem se ya anhwa anyomra yi mu nsem a watwe ne homa yi mu a watwe homa yi mu na wonso edin a wani munyam no wansuro edin a wa animunyam na eho ye hu awurade Onyankopon no ene awurade otumfo ya wadi din no a eno awurade be ma haw no wasefo haw mu ayewanwa awurade be ma haw de wasefo haw ayewanwa haw akese kyere haw akese a kyere ene enyarewa bone kyere ene enyarewa bone a edebe kyere wode misrim enyarewa a osuro ni nyina so ba wo yare bi a ode ko Egypta obi asuro no ebeba wo so na abefemfa mo ho na abefemfa mo ho enso yare biara enso po yare bia ene ohaw biara a wa ene ohaw bia yentwere ye ewo Bible yi mu no awurade de beba wo so Nyankopon se ye ni bransam so de be dey de beba ye so akosise obese obese se wa ni Nyankopon bransam so a wo so beso matamfo yo wa nya aso mere enti Nyankopon asem se bobra kronkon a wo be ya aso mere ama COVID-19 preventive measures yes tieni yo se wa fa akomapa ni Nyankopon bransam so se wa anya awurade akoa wo be ye slave ama COVID-19 preventive measures wo be di so opo wumpo eti ewiase nya de ben di so akomakan we se yen function mask yen the whole day ye be se ane ankadi ko Nyankopon asade ye ho a enko ha wan ye de ben ama kan ne mra ni bitu aso cover your nose or mouth when sneezing or coughing o bowo o nwansi o katwa no ene izoko froka na onu akobowa ana akonwansi wo ka mu a SethEkow na ha ekokuma ha be gina na yiwasi omoyi akobi si e wotama moto we yes okobowa na akonwansi yi ni si we po de cover your nose no kura nya cover egwa na wabọ ne keke kura no ese wo fie na so ta bobo wa pe he be ma suspect Leviticus chapter 26 verse 14 the be boss suspect yes me found enko quarantine for 2 weeks sana nka yehu obi senka nipa na te obra boni mu a because nka e fa no na de na quarantine na me asemu afutuo mu mpaabo mu for 2 weeks no wo sakra wa gwa na e jao o senka ye de samra we ye nya symptoms na nanka ye say ye quarantine wa hwe 2 weeks senka hu obi anko se miniskirt obi yensa yes dabi obi ya azan obi yesisie obi bobra bone nanka ate no quarantine 2 weeks mfa nya me asem ne mpaabo emfa ne ntena 2 weeks ye hu so ayo ka na e ja no enka ka asumdwe beba wa anya ama awurade a Mmara be di so kan ha de munia Leviticus 26 verse number 14 yema Bible nkasa na se mo antie me Nyankopon mo ni me mmara nsem nyina na wa ni ne mmara nsem nyina so na se mo pa mahede na wo pa Nyankopon ahede na se matemu ye mo kra nyinu agis o ka katre me se virus nipa na create ye gis o ka katre me se science butumi ye muja ensu aye no science o metuma ye ensu o science butumi living organism ai na mo nipa post on the post ndu wasa omunye robot ne ho ahwan ne computer ne man wo mtibi je ubetuma living organism ade ete ase wo nkwa betumi otimi spread ubetuma create na mo ayi enipa kese kora enipa kese mpa enipa kakraka mpo motimaye san motimaye nipa na wotima akoye abua ketu mpa ni so de ayi microscope ene ehwe no ubetuma create ayi aswodene ene akomaprim ni Nyankopon de twi nipa aso na abrofo be so omo divert attention if Nyankopon so na wanfa ehu ensuro awurade adwen kese pato kan ha de ento aso no na se matemo ye mokra nyunu se Nyankopon se natemuo tene nya brabo wose ye no ye kra nyunu ne mo ni me mmara nsem nyina so ye se ye okra nyunu na wa ni Nyankopon mmara nsem nyina so na se mo bu mapam no so na se yakoso bu Nyankopon apam so a ene me so de me ye bu ene Nyankopon se de ono so na akomatudi abetomo obema akomatudi abede abeto ye me pato hwan na epia kwa bonta na akomantuye obi akomatu because of COVID-19 kan ko ensamawa ne ofoye ensamawa de ba de ofoye hwe ensamawa e ba adada tuberculosis ye nya anu aduro besinde ena ensamawa ne ofie ene yare ahodo bebrebe jemusi on question say
symptoms of COVID-19 a day and no work who near quarantine. Kindness law. If you have fever, cough, and difficulty in breathing, seek medical care early. And you futu because of say, no one you be no munti. So fever, cough, difficulty in breathing. Nasa fever bowa. Nasa homenasa teswa. Yentem kuhu de bade. Medical care. Sana home famuso. Who send cow yaza? We as see. We bokro no. Who 2 years ago? Who sent her the bonnet? Who 2 years ago? Yazan is you, your name, Yango Chida. And no son can home from the body. Ya no son cows and Kakuaya or doctor. Psalm 107 verse 20. Sa your doctor, no, we are not about Isaiah 53. Or see a man type of the other body. Or the aside, said the wounds are symptoms we ya and Kaku doctor. And I say, oh, yeah, you know. Sananka, Abranka, Philisanka, a Jamana, Kono, Mu, and Tada Bonabla, but I was like home doctor, away, yes. Nanka, a no me, every nipaso, ya, by a Bayama, COVID-19. Could it say Bible? Psalm 107 verse 20. What's not? Psalm 107 verse number 20. Verse 20. O Manasam Besai, dear, or Manasam Bay, debe, a Besai, dear, on the doctor Pengini. Psalm 107 verse 20. O Manasam sang in the bay. And say, I did. We ain't free, Yamanemu. Now, we ain't free, body. Yamanemu. In the study, I think, we are symptoms now. When I consult doctor. Sana home from Munso, Yawa Yadum do no more. A Yesubaya Yahuno, first a casa, a Yesubai, but home from a area. Ya, a bit there do a man, only got home doctor, our Messiah. Isaiah 53. Isaiah 53, verse number 4. Verse 4. What's ampa. Yanyare wano. Yanyare wano. Ono na wafa. Mizia no ide ba de. Enti senka yesenka COVID-19 symptoms no ba. Kwene ko hu doctor. Sa na ye wo suban bi a eda di wo mu a ehun fam yade. Ndi sa yanyare wano ho na afa. Yesu na ka senka akọ no. Yade ni bi yede ba de a ne pa chaw. 1 Timothy 6 verse 3. Yade ni bi ni. 1 Timothy chapter 6 verse. Said yes wo ya symptoms a. Symptoms be one ma e kira we say wo yan asayare ni bi no ye wo symptoms be wunya bia e wo so hu se me pa to wo yare e wo hu fam ya wo hia yare sa and de wo hia Awurade pa Yesu pe na betima ya hu adwuma sa wo de kan ha de 1 Timothy 6 verse number 3 yenti Bible so obi kira enkyerkyere foforo obi kira enkyerkyere pene ye Awurade Yesu Kristo ensema ye no na wa pene ye na Awurade Kristo ensema ye no ene ne enkyerkyere e de ko nyameso papamu ene Onyankopon do ba Mesia no enkyerkyere e de ko nyameso mpamu a woni ko na horan sa nipa kro wa de ba de enti obi a onante ewo obraboni mu na enipa no kyerkyere ene Onyankopon asem ensia na emfa nko nyameso mpamu no wana montu omfa nko nyameso mpamu a Bible say sa nipa kro no wa horan na onim hwe na sa nipa no onim hwe nemum oyare oyare etinjie ene nkontotwiri mepa acho iti yehohu family onkrofo a omo yade no etinjie o because of say wo criticize Onyankopon no kro no yehohu family ba de yare but one hwe wo hunu wo hia wo doctor yes Isaiah 53 verse 4 Dr. Messiah obesa o yade yes sir Hebrews chapter 12 verse number 12 yare bi susuni. And the Sunday, I say, enka COVID-19 say, unya symptoms are fast econo. Sana senka, who say ampa, who from Yadia, a many paya bonnet. Obi chemprawaya won't to me, yade. Said Obi to you say good abia, won't to me, yade. Yes. Adi biara, how I saw a commas on to me, bia, a yade. Matthew chapter 11. Verse 28-29. You think you fire how did I get the body? And so. Because won't mean so there, won't mean so when the brown doctor and China way is Nanko no saw ya dear, not on show how amount. The part of Apomodre from oh how I want Janako. And what was said, we not symptoms now, or doctor and chain. Sana used to say, ya swallow a man swab or no private to Maswa because, or wait to Maswa because your doctor can't have it. Hebrews 12 verse number 12 verse what the can verse 12 going hand was enti mama isa muago ye ma de ba de nse muago but obi nse muago o apomudin anaso ahomere
wa homre was inti mama ensa emago ene nkotodwe a ahodwo no munya said they were no kan fi ban ene ensa emago ene kotodwa ahodwo no munya de ben enye dimbio nti na ke honhom fam no se o yare be honhom fam a ma ohunsa anya dimbio me pata de SethEkow hospital nya apom na akopɛ apom de nti wo kwa akopɛ apom dini bio e wo muzi anenchen kan kɔ nto aso no na munsiesie okwantere na ema mo nan dia ba ya ho besa ya wodini bio no enie o besiesie kwantere na amende ba de wonan ene medical treatment Onyankopon na mezi anso de be ma wo abra wo feel say honhom fam wo yare said the COVID-19 yesi wonya symptoms fa ko hospital na ko po yare sa no kan ko na de wato apache no na dia honhom fam wa de ba de wato apache enti obi wo ma honhom fam no wato apache what that honhom fam physical na say we able ba honhom fam no we disable wato apache sa nipa no ba Yesu nkyɛn bɔbra kronkron a okoi wantere ho nemom wasane yade obesane yade enti sade COVID-19 say unya symptoms anka bra hospital no enka sa na nka o feel say what abraba enye papa mu unyuma enye papa enka feel say honhom fam no wo yare ya ohia doctor oyemezia Yesu wonu na besa yade koi ento aso no muni pani na ntama sade be ya ubedi woni nipa nyina ntem asomdwie ene ahote obi kwatia ene ahote a obi kwatia ore hunu awurade no wachi onhu awurade no yeni saa te ne abrabo nachi egetietia as simple as ABCD inti kan law ne chato na si inti last one e dey ene o say cover your mouth last one cover your mouth nose while coughing or sneezing na de ena ba akono so say unya symptoms na kona ko bo doctor mande if you have fever, cough and difficulty in breathing, seek medical care immediately. Enti abusunya wo de wa check akeka ewiase adidi Mmara ya se because of coronavirus nti social distance nti driver ni bia no the taxi the offer chire no wa fatu kia tumsa nyam na kan de an ka on fa nya hwe all because of yarinti okronsa frequently nyame nhye sama Onyankopon de hye yanka nipa ni so hwe Mmara we onko adwuma wotifie because of say yarinti say lockdown e was so this so anye say na be dey e be ye e ho Mmara no anu woden but nipa e this so all because of yambasi ebewu ba Onyankopon so maye kwan say nka 6 days en fa de be Exodus chapter 20 verse 8 for 6 days here adwuma na ka fa 1 day pe e home nipa say ade we nipa say yemfa nya adwuma yes sir yes ba wa se fie kwabosome without work and the why okay but wo yes the ma COVID-19 iti anke kanu a e wo senke de sum Onyankopon no say yamfa sum Onyankopon a wo tamfo no wo de besom no wo de saa kan besom wo be ye de ama ade anka wo mpe iti compare Mmara no obi ha no ma me ka say you say oko dance store I hope say condom no ne to ne nkomo adentira because eniema na wo to akoye no social distance na we no amanfo abohu obeja empratwen obeja ema to ababo obeja ema fafam nya bi so o ya ma urade o ba o ye for the winter coronavirus ti ne ma fafam no about from because obi am be so be tight ne ma yeke but Bible no tell say kan nya akobone dada you extra careful na me extra careful enka Onyankopon nti na wo senka ye bibia ya anyo a Onyankopon no se ye besom ya tamfo ade a yechiri no ho de we bre ho ase na afi wo de ti ne loss e ya mpa so e ye adwuma ena obi anaka ota bia mi ama pa na ne wo jai enye Yesu no osuro no ne Onyankopon no osuro no osuro COVID-19 moni na ho na meni na ho Obediah Amankwah ni sanso na Michael Chibafo nso can twesem no de maye e dia no asi the numbers are 0247947812 0247947812 Onyankopon hu yemobɔ na onom ye na onyi mfiri ohaw ne amane mu se utifia emfa fie tira no enye agudie fa ben nyame asem kan twesem no da biara da
Hebrew 3 verse 13 ne kan. Said de bia obodi sende. Ben nyame asem de bia na hwe brabo yi. Na obi wo hono a and the normal circumstance consacra but true or how we munti with my debade asakra ebi wo Hosea 5 verse 15 Ewurade hu yambo na onom ye na ne nhyira emra yen so amen amen